Bacha Udini baby akase free. Your family come key. Pacho, we are Ghana ni. Pacha, Uganda did the same. The family Kwame Akumeni, and after Samuel Akumeni. Nti Kwame Akumeni. Kwame frefre. It's something Kumasi to Breman. Breman ho. Jo. Kwame, mami misao. Asante ye frɛ bibi bragro ukɔ kroba omusu ye bi pa kroba de no mu frɛ ne sɛn Omusu no dipo Kwame waya de Kwame to abeyi so mame ubekum tro mo wadware sasedro de Jan man fa no ko bi 87. That's it. Kwame gina so why for Kwame number. Yes, for the number. Yes. Until Kwame dance. Also me can say munya Kwame abono mo. Hello. Hello. Yo hima radio volume no man come for my why. Nebo din baby akase free. Sorry, Amaduchua. Aduchumuwa. Yeah. Mo edu ukrom ne he. Asante Achimagogo. Asante Aguna. Yo. Edu kuroban ne di mu ani nko afahye. Gabin. Yo. Edu to abeyi suma me. Dia ananse edi na bawuo. Kuma international sonko. Edu eda se. Dedi kan no wanhu. Nti de to so minima we nye yi. Eda se edu. Ada wonim chi ni papa na ye midinde ye kan ye frame. Sadade. Chi ni papa na ye midinde enye ye frame why? Mbaje. So say we did this say o si midinde I say bodi ni biem. Udinde. Kwaku sechi. Kwaku wan? Sechi. Techi. Yo kwaku so ye Ghana ni pa ofri fa hen. Kumasi ya. Ofri kumasi he ya. 87.9. Kwaku asa akanfo eye nipaku ahodo opini e kabom ya akanfo kasa ba ni e kan. E kan asante. Akanfo kan asante o ho. Kwaku to be suma me. Are you ready? No, ready. Yes, obu abranti ayira. Obu abranti ayira. Okunto complain why ade. Emum dedi kan no wenhu nti san afre bi mo why. Ye da CP. Yes, me Asamoah emo. O se eden Asamoah? Emo Asamoah. Emo Asamoah kwaku ana Kwame. Kwaku Asamoah. Mo 87.9. Kwaku. Afi ben na Dr. Kwame Nkrumah. Oti CPP. My second one, Ozai. My second one, we don't kai. We dey won kai ho. Ebi a second one dey over. Ebi a second one be ho. Empanimfo se dey wo so adoctor no to asoma me. Die also adoctor. Okay. Onsure dey. Okay. Nemom se ne wan hu ba ko edi kan no de na tese be de mienu ma wo enye yie. Anthony Owusu so Kofi Anaya. Maybe ya Owusu Asamoah. Ready Asamoah. Yo. Ma already no go from Dakrama me why? Mo. Kaneno na Ghana ye ka wa harum na city anu sinifa said ye UK for the TSC no. Afibe mu ne yesesa no aye tu din anifa. Pato ka femu for man. Kanena Ghana ye kaka ye city ana ye chinchim no na esinifa so. Afibi duri eno mampani bi ba na obesesa no. Ama ye tu din anifa ese nanyen ebi nsi biu. Anifa afibe mu ne bae. Ba what is time?
Why time? There is no always time. It's a half a bear. About 78 more. 78 more. That's it. And Penufasi Obro, Abrewanana, Twaso. So, Abrewanana. Now we will be here. Now you'll be here. That's a Safra BMY. Hello. Awesome. Bajoka se free. Adakwajachi. Mami misa we na buame. Akan musuakuo no obia wo ne nton na enton bia so na kraboa. Bo enton nan ene na kraboa mami. Ambuna ye ako. Ena ebia na ye oja. Me kan bo man kan ade. Tu ka oja won mo aboa bi adin. Akna mai. To aso. Na asetre ye kete. Akaba akon. Ena asene se ye Akoma FM 87.9 Kumasi. Kwa dubi. Okay. To obey suma me. Mpanimfo se asomofiju a na kama dabre. Me da se. Enka ya ade pa ne nton no uti ba ko. Medical so aka se we efanim. No, we ade o. Say phone de ba ko pe no uti ye de aka me dem feel say ye consider that. Nton ye nwotwe. Na me ma okwa se kamunan. Badoma ne se o ka so nkan nan. E no twa miensa. Enti nwotwe no emu nan na wa wuyi no waka. Enti so waka miensa na wati ba ko a. Se me ma onan na enan no na uti ba ko de a. We de e nwotwe na me se wa kamunan ni obetimi. Yo, Mr. Ya ma okasa no mra estro kakra. Ya opon ai. Ya sapon. Oh, okay. Asomafo. Yo. Ghana ansani ebenya din Ghana na efre Gold Coast. Ebra na Gold Coast ni fa na ye yahinkro Gold Coast ahinkro. Na pa video. Ozai. Osi say sisubiem. Me say ansani ebenya din Ghana no na ye frɛ yen Gold Coast. Sikampo ano. Ebra na ye Gold Coast ni ahinkro eye hefa. Kokofu. Ozai. Kokofu. Wa krasa sa yosre. To abes ma me why. Yes, so to so na de na wantua. To so na de na wantua. Ananka nya premier na dawo. O se de na dawo. Ananka anya premier na dawo. Na dawo ka. Yo. Kanu de watwa na kokofu pa ye goko sa hinkro die. Ye dada se ye be fa de otwa to. Ye fa de otwa to ni enko. Hello. Bacho dini baby okase free. Indi usimenka. Ikasasi kote de duako. Kote de duako. Kote de duako, mami misa o se empanifo se. Uti. Napa jomi timpa wadao. 87.9 Kumasi. Yes. Adipa. Wini mama di mu omre wa mama di mu omre. They always bisa no a. Sa ho. Na denti na. Yes. Ubekum from no just as a draw there to asoma me. Anka mama fa no musuonko. Wale fa no musuonko. Why are there? Kwame Nkrumah oti CPP afibe mu. We de mabisa obi ntimi mi ogidie pa se wa ye ho adwuma.
Yɛbɛtumi ayɛ aboa no sɛ nyame adom aduada san bra so why Martina